Hallelujah. Ɔdɔfoɔ mema wakwaba ade ba wote ase asenju media yi so. Onyankopɔn enhyira wo bebree sɛde nyinaa wonya bretie n'asɛm. Asɛm na ɛma yɛ dankwa no. Asɛm na ɛma yɛ ahoɔden na ɛma yɛ nidasoɔ no. Mehyɛ wo nkra ne sɛ ɔbɛkɔ so ara etie Onyankopɔn asɛm. Onyankopɔn abaawa ɔsɛmpɛkɛni Jacqueline Ennin ɛna nyame nam me so de ne nsɛm ɛbrɛ yɛ nyinaa yi. Yɛbɔ mpaeɛ ɛna anɔpa yi sɛ onyame nkronkron wobɛfa nneɛma nyinaa nnomum ahyɛ w'aso mmra ase na bra wo ma yɛyɛ krado sɛ yɛtie wo yi. Awurade yɛnya aba pa afi mu de abɔbra ɛbra yɛtwɛn wo ma yɛtɔ so mmienu yi. Yɛda wase bebree ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ yɛbɛfa yɛkenka nsɛm ɛnnɛ ɛfi Yohane nwoma a ɛdi kan 1 John ɛtimiɛnsa nkyekyɛmu du baako kɔsi aduonu nan. Ɛyɛ asɛm bi a ɛmu wa ɛnti yɛbɛbɔbɔ ne tɔfa. N'atifi asɛm ne se dɔ onyɔnko. Dɔ onyɔnko anaasɛ yɛndodɔ yɛn ho. Na ne yɛhu ne sɛ ɔdomfoɔ no wɔdi nka adɔ yɛn akyerɛ sɛdeɛ sifa dɔ. Ɛyɛ Yesu Kristo. Na saa asɛm yi ɔhyɛ ase akasa fa Cain na okuu ne nua Abel. Ɛho ne nyinaa ne sɛ Abel anante ayɛ n'adeɛ tenee mu ɛma Nyankopɔn agye n'afɔrebɔdeɛ na Cain ɛma saa adeɛ yi ɛde ebufuo bɛhyɛ ne mu nti no otumi kum no. Na wei kyerɛ sɛ ebufuo etumi ɛde okum ɛba. Ebufuo de ewudie ɛba. Ebufuo etumi de ɔtan ɛba. Ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yɛsɛ yɛ gyidifoɔ. Wonyɛ gyidini mpo a ma Kristo Yesu ɛmɛtena w'abrabɔ mu no nsiesie w'abrabɔ. Bible sɛ yɛbufuo koraa yɛmɛ owia nkɔtɔ yɛbufuo so. Sɛ nipa de wu betumi afu na mmom ɛmfa nwunwunu ɛnhyɛ wo mu. Ɛna ɔka sɛ yɛdɔ anuanom a ne yɛkyerɛ sɛ yɛyɛ egyidifoɔ. Na ampa Kristo yi yɛfi owuo mu de yɛn aba nkwa mu. Obi biara a ɔtan ne nua no ɛyɛ wudini. Ɛyɛ wudini. Bible na ɛka verse 15 no so obi biara ɔtan ne nua baa na ne nua bɛrima no ɔyɛ wudini ɛwɔ akoma mu. Na wonim sɛ wudifoɔ nso no ɔmu ni daa nkwa. Nti ɔdɔfoɔ hwan na wode ne ho nsɛm ahyɛ wo mu a wontumi yi mfiri mu. Ɛna anɔpa yi ɛna awie nwummerɛ yi Awurade ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnhwɛ yie ɛsiane sɛ woanhwɛ ne yie a na ewudie no na ebufuo no ɛde ewudie aba w'akoma mu. Ɔsɛ yɛmma ɔdɔkan ɛntena yɛn mu ɛfiri sɛ Yesu Kristo ɔde ne nkwa ato hɔ de ama yɛn. Nti ɛsɛ sɛ yɛn nso so yɛhwɛ na yɛyɛ te sɛ ɔno. Na afei sɛ me nua bi ne sika a anaa wɔ hiadeɛ bi a mewɔ bi a ɛsɛ sɛ meboa no. Wonni bi a na wonni bi. Ma wɔ bi di a na etwa sɛ yɛboaboa yɛn ho. Na yɛhu ne sɛ yɛne yɛyɛ enyina ɛsɛ sɛ ɛne nokorɛ no ɛna ɛnante. Na yɛnya awerɛhyɛm wɔ Nyankopɔn mu. Na yɛnya gyidie wɔ no mu ɛfiri sɛ yɛbɛgyina n'anim ebu atɛn. Ɛno nti Onyankopɔn ehu yɛn mmɔbɔ. Na de nyinaa nkronkron no nkasa nkyerɛ ne ndwane mfi bɔne ho. Na afei sɛ yɛn mu bi adwene emu ne fo a ɔmfa kokoduro ne nam yɛmba adom ahengua n'anim. Ɛhɔ Bible kyerɛ yɛn sɛ ɛhɔ no biribi a yɛbɛbisa ne bi a yɛn nsa ɛbɛka san sɛ yɛabrɛ yɛn ho ase ahyɛ ne nwini ase. Hallelujah. Na afei ɔse commandment ne n'ahyɛdeɛ ɛne sɛ yɛngye Yesu Kristo ɛnni na yɛnnodɔ yɛn ho sɛdeɛ wahyɛ yɛn no. Yɛn nyinaa yɛkae sɛ Yesu Kristo baeɛ no ɔbɔ mmara no nyinaa tɔfa mmienu sɛ yɛde yɛn akoma nyinaa yɛkra yɛn ahoɔden nyinaa bɛdɔ Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛadɔ yɛn yɔnko sɛ yɛn ho. Ɛno na John nwoma yi nso so ɛka kyerɛ yɛn yi. Ɛna ɔka sɛ obi biara a odi Nyankopɔn ahyɛdeɛ so no na ɔtena nkitahodie a ɛwɔ ne mu ɔne Nyankopɔn ntam no ɔtena mu no onyame nkronkron so ɛbɛka ne ho. Na yɛnim sɛ ɔte ase ɛwɔ yɛn mu ɛfiri sɛ honhom no a ɔde ama yɛn no ɛte yɛn mu. Onyame nkronkron te yɛn mu a etwa sɛ yɛabrabɔ yɛbɔ no nso ɛyɛ kronkron. Ɔkasa mu ɛne yɛn mu
sɛdeɛ Paul etu Timothy fo no ɛma obi mbu w'abrante a woyɛ no abɔmfia na mmom yɛnhwɛ so pa wɔ kasa mu eniyɛ mu wo nanteɛ no bibie mu saa na woyɛ gyidini nso a ɛsɛ sɛ ɛyɛ Onyankopɔn mmoa yɛn na yɛntumi nsɔ n'ani yɛn nkwa nda nyinaa na yɛntwa asɛm no so ma afoforɔ anim no mbɛhu no Onyame onhyira wɔ nnɛ nso wɔ Yesu din mu. Amen.